708485 Nyawona ebebo 0243708485 Ena Sarabov Hotel enso eya o jibia opebebi amawo ada anasa opebebi adjo ho a onso unya wo mo a ebebo Sarabov Hotel so pre nso a mame for number yi ma 0242 222292 and afi Adum Boutique enso ewo Tarepa enso de ba
opentare pebi ama hukani umma answa oyire nso akoho omso benya bi ama omso number 0243 70 84 85 0243 70 84 85 and a Christ Ambassadors Church International so and so boy did you make abraye o share asafo so a for number and soon 0246 23 56 76 23 0246 23 56 76 and 0207 43 43 11 0207 43 43 11 anopei jumedie so onyame akoa bosisa demensa ena erade nam na dum so ede na sempai ede ebrewei ewo cry ambassadors hour embre so eni na oye sofons so Christ Ambassadors Church International anopei radi sha se wonyambre enso etie yen ewo dwumadi eso Maremo pai dawa sinyamitum for na anopei wokwanya wabu amayen anopei ye de ho hya wonsa aso ne ani biara etie na hwe biara no na mo nkogro so fa wonsa ka wo ma wasemu ntiase ene mu ni ahode obetimi dia ye wasem no eyefo na adinhira ene grundie so abrɛwo ya hye wawurade ani ida wasise na anopei so obefa ni so ahyira wo ewo Yesu din amen anopei wo nyame asɛm a yɛwɔ so a yɛtoa so ni yɛhyɛ ye suan sɛ adeɛ baako a ehia ma onipa biara nso benya nkwagye eti suan salvation nkwagye yɛ adeɛ ehia sɛ wonya yɛtɔ so nso yɛsuan nkwagye mu ahotoso na aruhyemu sɛ Yesu a wagye na die no obegye adi na wonya ɔyɛ sure sɛ wugye ni die no wɔ nkwa na sɛ wohunu ansa na wawu ɛnyɛ sɛ wuwu ansa bra wote ase yɛ ɛsɛ ohun sɛ wagye Yesu adi na wɔ nkwa ɛna yɛsua awofoforo nso yɛsua awofoforo nso ɛnwie hu sɛ awofoforo ɛnyɛ asɔre korɔ awofoforo ɛnyɛ sɛ ɔbɔ afɔdeɛ awofoforo no sɛ wagye Yesu Kristo adi na n'asɛm no asesa wadwene ɛna wɔ ne yɛ na afei onyame wɔn konkron nso awo foforo ama wayɛ abofra na ɔde wama onyankopɔn sɛ ɛba enti ɔwɔ foforo a ɛma ɔbɛyɛ ɔba ɛma Awurade na Awurade nso ɛnam n'asɛm so ɛtetew ma wonya n'asɛm nso ɛmfasoɔ ɛne nkɔsoɔ ɛwɔ asetena ɛne wabrabɔ mu na no nso so ɛna yɛsua awofoforo no akyi no yɛbaa sɛ onyame wɔ foforo a adeɛ baako a ehia no sɛ wobɛyɛ nokuredie ɛwɔ w'anɔpa sɔre mu ɛsɛ sɛ woma mpaebɔ ɛne nyame asɛm ɛnso ehia anɔpa na wonya mmere edi kenkan wɔ nyame asɛm na wonya mmere ɛbɔ mpaeɛ de wo hyɛ ne nsa saa adekyee mu ɛne abrabɔ mu ahoɔden ne akwankyerɛ a wobɛnya no ɛfiri Awurade hɔ nsɔre prɛko pɛ mfiri wo kɛtɛ so da biara na ma adwuma ɛhia wo nkyɛn onyankopɔn anɔpa sɔre a wobɛdi nokorɛ ɛde ama no wanyɛ ne saa ɛmmoa wo yɛsua salvation assurance of salvation the new birth and the faithfulness to morning devotion ɛyɛ ade ehia bebree anɔpɛ yɛtoa so yɛtɔ so ɛnan a yɛsua ɛne the word of God onyankopɔn asɛm nyame asɛm ɛyɛ ade a ɛnɛ enipa bebree ɛmpɛ no akenkan ɛna ɔmpɛ no sua na emom yɛwɔ nnwuma a yɛyɛ ɛne bebree wɔ abrabɔ mu a yɛmfa onyankopɔn asɛm ɛnka ho na sɛ wote wiase na wagye Yesu adi na wonsua onyankopɔn asɛm na wonkenkan n'asɛm no a ɛmmoa ɛmma wabrabɔ ɛnso nwie pɛyɛ na watuma mu kwampa tumi afa so na emom ɛbɛpoa wom ama wona wakwan ne wabrabɔ a wobɔ no nneɛma bebree atotɔ sini ɛfiri sɛ wiase a yɛti ɛnyɛ Ghana constitution ɛna yɛde ti wiase
enye Africa constitution ana Africa AU ene yede ti wiase enye America constitution ene yede ti wiase ana Germany ana Britain there bi wiase yeti yede onyankopon asem na ti na asem wo suso ena ekura wiase se de onyankopon asem aka no eno ena odi so ede akora ewiase ede akwa ewiye enti na se wo wiase a na esese ope onyankopon asem na eboa wo ma wo daachi enso eye enhira enti anopai yesua the word of God eye the Bible onyankopon asem a eye twere kronkron no ma yenkenka bi mfiri Psalm 19 verse 7 to 11. Psalm 19 verse 7 to 11. Enyom edum kron jimonson kosi edubaako tie ose Awurade mra yepe edudwo wokra Awurade adanse ati emawiemfo hunu nyansa Awurade ahyede etene ema akoma toyem Awurade mra hye hote na eti ani verse 9 no Awurade suro ye kronkron ejina hoda Awurade atemdie eye nokre ni nyina tene na eye akono ne sika ama papi na eye frem sene ewo ne ahwedie mu nsuo wonam so bo wako akoko esudie mu ewo aketua pi amen ose Awurade mra yepe na dwodwo okra Awurade adanse ati na emawiemfo hunu nyansa adofo the law of the Lord is perfect Awurade mra ehote eyepe pepepepe fi bi enimu enti eno energy or tibeji okra enkwa so oji Yesu Kristo dia okra no enenya nkwa enye woni padua enkwa no koma okra enti obi bi oji Yesu edi no okra no wonkwa enti nyame asem de eyepe mo obi mfa nyame asem enna ada okase nyankopon asem nka no kre de kai na no me ba bi ba sorry na obisa se one adamfo bi hia se Bible no enka no kre enka no se odi emfia Uzia ediye se wadi 42 baabi nso otwere no 32 enti no enka no kre ena me ka kire ne se eye wona wotwere ye no print no ena ye mistake na ego Nyankopon asem entwatro na enye na da enti nyame asem ye pe edwodwo okra enti ema okra biara onim Awurade onya ogye na afei Onyankopon asem adanse enso atim the testimony of the Lord is sure na emawiemfo ehunu nyansa it makes wise the simple enti se wo Jesus Christ na wagina dia na sem no ema wo ye onyansafo kire se wani te na wani bie efiri bone ho na nantetere nemu eya adepa o se Awurade ahyede atene the statutes of the Lord are right na hyede bi atene Nyankopon asem ne su ne kasa ne ne ye ne abode biara etene enye onipa ene be chia no wo chia no enye yie ohini bi eni wo president bi eni wo bi obetuma chia ebi mu try fitete oye ya anye yie enti onyame asem eye ade a eye pe na ejina ho pinti etene ema nokredie eba na ma akoma toyem Awurade mra hye ho te de tie ni ema akoma nso toyem rejoice in the heart the commandment of the Lord is pure nyame asem ma wanije o se unya anije o wakoma mu na won tete na won haahai efise asem no etene ifi bi enimu na ebue yani na eti ani ema wuhunu abrabopa kasapa nantiepa subampa na so wuti nyame asem no amfa mobra wani mio wani timente ena wuntumi so enye kronkron
ena entumi so ma wabrabo entene emma wakoma so ade yie verse 10 no ose eya kono sika ma papi na eya frefrem se ewo ne afidie mu nsuo oh hallelujah onyankopon asem eya kono eche sika ma papi enti se wo sori anopa so gidi ni ompanyame asem ensua na onkenkan na emo wode adwuma besi na ni so ache sika ache nyame asem a na sika na opa na kire se oni onipa onim akono de ewa setre mu na eye frem se ewo ne ahwedie mu nsuo oh hallelujah nyame asem ye de because eje okra nkwa ema okra hunu nyansa ema onipa abrabo etene na edwodwo akoma nso ba woni gye o wasetra mu ne wabrabo mu na ten so nyame asem de sen frem che ewo ne ahwedie mu nsuo bia na de wo nipa setra mu ahwedie mu nsuo ne ewo de pa nanso onyankopon asem de chen no pi hallelujah etisa wo trase le usua nyame asem na wo kenkan a emma wani gye na emma wakoma toye eti wani ebue wani ma hu ne wiase eti abrabo suban a enye emu nyankopon asem ya sempa esase onipa biara etrase esua na ode bobra eso na wonam boye nkokọ usua bo kokọ sa me ba de wo kọ na nye kasa wo kana nye suban wo te wa warem na nye usuja di abrabo nye usika sam so nye etisa tra wadwen na esudie emu aketua pinse wo tie nyame asem na udi so a aketua bebre ena wonsa eka amen enti nyame asem eya konosen ewo ni ahwedie mu nsuo ede enunti esese usua wo nyame asem eche ngoma bi e wo wiase bia mu ebisa ngoma bia betwam ngoma biara ebetwam but onyankopon asem de entwam da Matthew chapter 24 verse 35 Yesu ka se osoro ni asase betwam akọ na masem no de erentwam da efise asem ye onyankopon asem kron the Trinity of God nyame ba asakro no omoni asem no enti omo de entwam wonwu onsesa dino nyame asem nsesa da eye ngoma eye onyankopon ngoma ehuhia ente se ngoma foforo no bia ye kenkan ye to no kromu no ana ye dikosu ye tre ade no eye ade a eboa bebre na ye sonko nso na onyame nam ne honhom so enofa nkrofo a wagina die so na otwere sa nkrate na ya brabo nso ye fe du abrante na ababa obi a wo Yesu na wati Yesu adi na otie na asem na osua na asem a utim se na brabo no ye sonko de kasa ye sonko na setna ye sonko na dwumadi a wodi bia ye kama efise onyankopon asem sei enete enunti sua onyame asem na no mu na me yehu ehemfa na ufri a okro where did I come from ehemfa na ufri obiase a wuti na adenti na why I am here adenti na me wa na etoso me nsa no where will I go ehemfa na bekro enti onyame asem a uhuru sade ete na ne abisa babia babia ufri a wo ba aye ene enti a wo ha ene babia wo kro se ye no dipate ye firi babi ene wo de abetena ha ye ko babi enti sa usua nyame asem ba uhu de ye sesa wo ye na babia wo ba kro no wapọ ho bra ama wabrabo nso atene na ade nhira ene nkoso nso etumi abrew anapa ima musa se ye ka tre konkra ene de what is the Bible? It is the word from God's own mouth and na abba onyame anu masem no ene ye frɛ no Bible enti be mu Bible anintia be mu Bible se enye be mu Bible se etan be mu Bible se na kenkan ye hwɛ sua nyame asem na obenya nyansa sua nyame asem na obemen sua nyame asem na wani bebue sua nyame asem wonya wo kurasini na wonya wo nya atwom ewa brabo ni asekyerɛ mu ebepoa mo abrabo atene abrabo benante nukurem no wadi nukure na waka nukure nso edi nhira brew enti twa konkron eye onyankopon nu asem Matthew chapter 4 verse 4 Yesu kan sɛ enya abodo ku no nipa nam so betrase na ebom asem biara efiri onyankopon nu ebeba no
onipa di na wagye tuma obemen na watrase na wasa nyankwa hallelujah onyankopɔn asɛm ɛyɛ aduane ɔdɔfo sua na kenkan anatie nyame asɛm na fa bɔbra na no ɛne be ɛdo odaati ɛbɛkɔ yie na wakɔ baabi pa na ɔbrabɔ nso okra enyankwa enti men trase nkasa bible ho hia bible entwam nso da ɛno ntisua na no ɛne bɛboa obi empe bible no ompe na kenkan ompe tia men ni na chi mentie no efisa twa konkro we ɛno ne wiase nyina ya twa konkro de ɛnɛ asogyafoɔ militaryfoɔ ɔmo yɛ polisifoɔ aman so aman so di for president mo yɛ kontokwa yɛ kwa ha yɛ twe akode yɛ kɔ baabia ne nyina yɛ de Kristo nasɛm no atwere ato hɔ ɛne bɛbɛ mu ɛnyɛ de ɔmo yɛ na ebi awɔ afidie bi yɛ de asie wiase to baako pɛ wiase nyina bɛsɛe obetumi abɔmbo baabia sɛ onyankopɔn ma ho kwan a wontumi da ɛsɛ wiase ɛnyɛ America president dia ɛnyɛ Germany ɛnyɛ Russia president dia ɛnyɛ Ghana president dia ɛnyɛ Africa EU dia enti fa nyankopɔn asɛm na trase na bɛpoa mo trase wɔ kodrum wɔ trase wɔ konkrim ɛde nhyira bɛbrɛw ti we ni onyankopɔn asɛm nyame enum asɛm. How did we receive the Bible? Kwa bɛn so ne yɛnsa ka twerɛ konkron no mame kan twerɛ kyerɛ 2 Peter chapter 1 Petro mama ɛtɔ so mienu eti baako nkyɛmu aduonu no Petro mama ɛtɔ so mienu eti baako nkyɛmu a ɛyɛ aduonu kwan ɛfa so a yɛnsa ka atwerɛ konkron no mo yɛ kane sɛ atwerɛmu adi sɛm biara ɛnnam nipa nkyerɛaseɛ so verse 21 ɛfiri sɛ adi sɛm bi amfa nipa pɛ so amma apɛn na emu onyankopɔn nipa kronkron ɛso sɛdeɛ hon kronkron de wɔn rekorɔ no ɛna wɔkasae hallelujah enti wɔsɛ mo hu yɛ kane sɛ atwerɛmu adi sɛm biara ɛnnam nipa nkyerɛaseɛ so ebi si abrɔfo na twerɛ na ɔde brɛ ɛnokrɛ na omunyaayɛ no omusom yi na wohwɛ abakɔsɛm a Africa nkrampo no yɛ ne enya Yesu first Yesu bɛtena Egypt wasase so Africa ha ti yesom yi hu sɛ nkwa bi wɔ mu yɛne ne bɛtena se ne yɛtie na num asɛm ne yɛne na tena yɛyi ne firi Africa ɛne yɛne ne kɔɔ Nazareth ɛyɛ ke Bible no kyerɛ abrabɔ pa asesɛ bɔ na to bo ase nti ne yɛntum rika wɔ awareɛ adwuma sika ho no wanto bo ase abetum rika akɔyɛ ade a ɛho ni fasoɔ na de ɔhaw abrɛw nanso wo Bible no wagye Yesu Kristo adi a wosua nyame asɛm na ɛkyerɛ wo sɛ de bɛyɛ wɔto bo ase na afei amonya awɔrekyekyerɛ sɛ wo anidasoɔ wiase bɛkɔ ɔhaw ne amanneɛ bɛba nanso Awurade bɛgye wo nkwa enti ka wakoma to yɛ na afei wonya awɔrekyekyerɛ no wie a wanya anidasoɔ sɛ Yesu bɛba aba bɛfa wakɔ ne wiase nyina kɔ wie onyankopɔn bɛgye ne ma afiri bɔne ɛne atemmu mu hallelujah enti ɛma wonya anidasoɔ ɛma wotumi ɛde wo ho to Awurade so yɛnhwɛ John chapter 8 no verse 31 Yohana sɛmpa etimotwe dikyɛmu a yɛ aduasa baako no ɛnso 31 ɔse ɛna Yesu si Yudafoɔ a wagye no adie no sɛ motena m'asɛm mu a moyɛ basuafoɔ ampa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi atena asɛm no mu no Yesu ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ mo a moagye adie sɛ motena m'asɛm no mu a na moyɛ basuafoɔ ampa ɔdɔfoɔ sɛ wogye Yesu Kristo ni na woantena n'asɛm mu a tena mu ma asɛm no hyehyɛ wo sɛ atadeɛ fira sɛ mpaboa hyɛ ne sɛ mpaboa da mu na ne di mu na nante mu na tena mu ware yɛ adwuma wɔ mu wɔ n'asɛm mu kyɛ sɛ wokɔ a n'asɛm no ɛbɔ ho ban Bible mi ate ase Psalm 119 verse 9 no ɔsɛ na deɛ na aberanteɛ no bɛte n'akwan ho ɛne sɛ wɔbɛhwɛ Awurade asɛm so na wɔbɛyɛ ne sɛdeɛ waka pɛpɛɛpɛ ɛno na ɛkyɛ sɛ wotena asɛm mu enti ma asɛm no ntena wo mu na sua